Paulo nwoma a ɔtwerɛ kɔmaa Efesofoɔ ti 1. Paulo a ɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛɛ Kristo Yesu somafoɔ de kɔma ahotefoɔ a wɔwɔ Efeso a wɔyɛ Kristo Yesu mu gyidifoɔ. Adom ne asomdwoe a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo nka mo. Nhyira nka Onyankopɔn, yɛn Awurade Yesu Kristo n'Agya, a ɔde honhom mu nhyira nyinaa ahyira yɛn soro hɔnom Kristo mu, sɛdeɛ oyii yɛn wɔ ne mu ansa na wɔhyɛɛ wiase aseɛ, sɛ yɛnyɛ ahotefoɔ ne nnipa a wɔn ho nni asɛm n'anim. Na oyii yɛn too hɔ sɛ ɔnam Yesu Kristo so bɛfa yɛn abayɛ mu, sɛdeɛ ne pɛ anisɔ teɛ, na ama wɔayi n'adom a ɔde adom yɛn ɔdɔfo no mu animuonyam ayɛ. Ɔno ara mu na yɛanya ɔgye a ɛnam ne mogya soɔ ne mfomsoɔ fafire no. N'adom bebree a ɔmaa no boro so maa yɛn nyansa ne nimdeɛ nyinaa mu, na ɔmaa yɛhunuu ne pɛ ahuntasɛm, sɛdeɛ n'anisɔ a ɔbɔɔ ne tirim no teɛ, a ɔde hwɛɛ bere a awie duro no afisiesie a wɔbɛka nneɛma nyinaa abom bio Kristo mu, deɛ ɛwɔ soro ne deɛ ɛwɔ asase so, ɔno mu. Ɔno ara mu na wayɛ yɛn adedifoɔ nso, sɛdeɛ deɛ ɔyɔ nneɛma nyinaa, ne pɛ agyinatuo soɔ no, bɔɔ ne tirim hyehyɛ too hɔ no, sɛ yɛn a yɛn ani daa Kristo so kane no mmɛyɛ n'animuonyam ayɛyie. Ɔno ara mu na mo nso, motee nokorɛ asɛm a ɛne mo nkwagyeɛ ho asɛmpa no, na ɔno ara mu na mogye diiɛ no nso. Wɔde bɔhyɛ no Honhom Kronkron a ɛne yɛn apɛgyadeɛ nya nso hyɛɛ no asɔ mo ano asie gye a wɔbɛgye wɔn a ɔde wɔn ayɛ ne deɛ ama n'animuonyam ayɛyie. Yei nti, me nso, metee mo fam Awurade Yesu mu gyidie ne mo dɔ a mode dɔ ahotefoɔ nyinaa no, minnyaee mo ho aseda ne mo din mmɔ me mpaebɔ mu, sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn, animuonyam Agya no, mma mo nyansa ne adiyie honhom, hunu a munhu no yie mu, na mo akoma ani ate, na moahunu ne frɛ anidasoɔ no ne n'apɛgyadeɛ animuonyam ahonya wɔ ahotefoɔ no mu, ne ne tumi kɛseɛ a ɛboro so ma yɛn a yɛgye die, sɛdeɛ n'ahoɔden tumi adeyɔ a ɔde yɔɔ adeɛ Kristo mu, nyanee no firii awufoɔ mu, na ɔde no tenaa ne nifa ɔsoro no teɛ, mpaninnie ne tumidie ne ahoɔden ne wurayɛ nyinaa so, ne din a wɔde toɔ, ɛnyɛ wiase ha nko, na mmom wiase a ɛreba no nso mu. Na ɔde ade nyinaa ahyɛ ne nan ase, na ɔde no ayɛ ade nyinaa so tire ama asafo a ɛne ne nipadua ne deɛ ɔhyɛ ade nyinaa ma wɔ nneɛma nyinaa mu no mayɛ. Efesofoɔ nwoma ti 2. Na mo nso, wama mo anya nkwa, mo a anka moyɛ awufoɔ, mfomsoɔ ne bɔne mu, na akane no monantee sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ, ne sɛdeɛ wiem tumi no panin teɛ, honhom a nnansa yi ɛyɛ adwuma asoɔden ma mu no. Wɔn mu na anka yɛn nyinaa nso nam bɔɔ yɛn bra yɛn honam akɔnnɔ mu, na yɛyɔɔ deɛ honam ne adwene pɛ. Na sɛdeɛ yɛn ahosuo teɛ no, yɛyɛ abufuo mma te sɛ wɔn a aka no nso. Nanso Onyankopɔn a ne mmɔborɔhunu dɔɔso no, nam ne dɔ bebree a ɔde dɔ yɛn no so ama yɛn a anka yɛyɛ awufoɔ mfomsoɔ mu no ne Kristo anya nkwa. Adom na wɔde agye mo nkwa. Na wanyane yɛne no, na ɔde yɛne no atena soro hɔnom Kristo Yesu mu, sɛ wiase a ɛreba no mu, obeyi n'adom ahonya a ɛboro soɔ no adi ayamye a ɔyɛ yɛn Kristo Yesu mu mu. Na adom na wɔde nam gyidie so agye mo nkwa. Ɛmfiri mo ara, ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ. Ɛmfiri nnwuma mu, na obiara nhoahoa ne ho. Na ɛyɛ n'adeɛ a ɔyɔeɛ. Ɔbɔɔ yɛn Kristo Yesu mu maa nnwuma pa a Onyankopɔn asiesie ato hɔ sɛ yɛn nante mu no. Enti monkae sɛ, mo a anka moyɛ amanaman mufoɔ honam fam, na wɔn a wɔfrɛ wɔn twetiatwa a wɔde nsa twa honam mu no frɛ mo momonoto no, monkae sɛ da bi hɔ no, na mo ne Kristo nni twaka biara, na na moyɛ ananafoɔ a wɔnyɛ Israel man mma, ne ahɔhoɔ bɔhyɛ apam hodoɔ no ho. Na munni anidasoɔ biara, na munni Onyankopɔn ewi yi ase. Na afei deɛ, Kristo Yesu mu, mo a anka mowɔ akyire no, Monam Kristo mogya mu aben. Na ɔne yɛn asomdwoe. Wayɛ baanu no baako, na wadwiri ɔfasuo a etwa yɛn ntam a ɛne nitan no, efisɛ ɔde ne honam yii mmara a ɛnam nsɛm hodoɔ a ɛwɔ ahyɛdeɛ mu no hɔ, na ɔde wɔn baanu nyinaa bɔ onipa foforɔ baako, ɔno ara ne mu, ayɛ asomdwoe, na wafa asɛnnua no so apata aka baanu no abɔ Nyankopɔn ho, nipadua baako mu, efisɛ ɔde asɛnnua no akum nitan no. Na ɔba bɛkaa asomdwoe ho asɛmpa kyerɛɛ mo a mowɔ akyiri ne wɔn a wɔbɛn, ɛfiri sɛ ne so na yɛn baanu nyinaa nam anya kwan honhom biako mu kɔ Agya no nkyɛn. Enti afei monyɛ ahɔhoɔ ne amamfrafoɔ bio, na mmom moyɛ ahotefoɔ no yɔnko man mma ne Nyankopɔn fiefoɔ. Wɔde mo asi asomafoɔ ne adiyifoɔ fapem a Kristo Yesu no ara ne tweasoɔ teboɔ titire no so. Ne mu na deɛ wɔasie no nyinaa keka atoa mu, na ɛrema ne ho so akɔyɛ asɔredan kronkron Awurade mu. Ne mu na wɔde mo nso resi akɔyɛ Nyankopɔn tenabea, honhom mu. Efesofoɔ nwoma ti 3. Yei nti na me Paulo, meyɛ Kristo Yesu deduani ma mo amanaman mufoɔ, sɛ ebia moate Nyankopɔn adom a mo nti wɔde adom me no, ofiehwɛ adwuma no, sɛ ɔnam adiyie so maa mehunuu ahuntasɛm no, sɛdeɛ matwerɛ no tiaa mu dada no, a ɛno na sɛ mokenkan a, mobɛtumi de ahunu Kristo ahuntasɛm no ho nteaseɛ, a awoɔ ntoatoasoɔ bi mu, Woamma nnipa mma anhunu, sɛdeɛ woayi adi nnansa yi akyerɛ n'asomafoɔ ne adiyifoɔ kronkron, honhom mu, sɛ amanaman mufoɔ nso nam asɛmpa no so yɛ yɔnko adedifoɔ ne nipadua korɔ no ara ne ne bɔhyɛ no ho fafafoɔ bi Kristo Yesu mu. Ɛno ho na woayɛ me somfoɔ, sɛdeɛ Nyankopɔn adom akyɛdeɛ a wɔde akyɛ me ne tumi adwumayɔ no soɔ teɛ no. Me a mene ahotefoɔ nyinaa mu akumaa na ɔde adom yi adom me, sɛ menka Kristo ahonya a emu nni hwehwɛbea no ho asɛmpa menkyerɛ amanaman, na memma nnipa nyinaa hann mma wɔnhunu ahuntasɛm a ɛfiri tete berɛ so huntaa Onyankopɔn a ɔbɔɔ ade nyinaa no mu no ho ofiehwɛ adwuma no. Sɛ afei wɔmfa asafo no so mma mpaninnie ne tumi hodoɔ a ɛwɔ soro hɔnom nhunu Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no, sɛdeɛ ne tirim a ɔbɔɔ no teteete yɛn Awurade Kristo Yesu mu no teɛ no. Ne mu na yɛnam ne ho gyidie so anya nnamyɛ ne kwan, ahotosoɔ mu. Enti mesrɛ sɛ mommpa aba m'amanneɛ a mo nti mihunu a ɛne mo animuonyam no mu. Eyi nti na mede me nkotodwe mekoto Agya a ofiri ne mu frɛ abusua biara a ɛwɔ soro ne asase soɔ no, sɛ omfiri n'animuonyam ahonya mu mma momfa ne honhom so nnya tumi mu ahoɔden emu nipa no mu, na ɔmma Kristo mfa gyidie so ntena mo akomam, na moagye ɔdɔ mu nhini atim mu, na mo ne ahotefoɔ nyinaa anya trɛ ne tentene ne korɔn ne emu dɔ no, na moahunu Kristo dɔ a ɛtra nhunumu no, ne Nyankopɔn ma yɛn nyinaa yɛ mo ma awie. Na deɛ ɔtumi yɛ ma no tra ade nyinaa ma no boro so kyɛne deɛ yɛsrɛ anaasɛ yɛsusuo, sɛdeɛ tumi a ɛyɛ yɛn mu adwuma no teɛ no. Ɛno na animuonyam nka no asafo no mu, Kristo Yesu mu, mfa nkɔ bere santen a ɛbɛba no ntoatoasoɔ nyinaa mu. Amen. Efesofoɔ nwoma ti 4. Enti afei me, Awurade deduani, mitu mo fo sɛ monnante sɛdeɛ ɛfata frɛ a wɔde afrɛ mo, ahobrɛase adwene ne ɔdwo nyinaa mu, abodwokyɛre mu, munkurakura mo ho wɔ ɔdɔ mu, mommɔ mmɔden mfa asomdwoe nhoma nkura honhom baakoyɛ mu, nipadua biako ne honhom biako, sɛdeɛ wɔafrɛ mo nso mo frɛ anidasoɔ biako mu, Awurade biako, gyidie biako, asubɔ biako, yɛn nyinaa Nyankopɔn ne Agya biako a odi yɛn nyinaa soɔ na ɔfa yɛn nyinaa mu na ɔte yɛn nyinaa mu. Na wɔde adom adom yɛn nyinaa mmaako mmaako sɛdeɛ Kristo asusu n'akyɛdeɛ ama no. Enti ɔse. Ɔforo kɔɔ soro no, ɔde nnommum a ɔfaeɛ no kɔe, na ɔde akyɛdeɛ maa nnipa. Na deɛ ɔse ɔforoeɛ no ne sɛn? Gye sɛ osianee kane kɔɔ asase ase hɔnom ansa. Deɛ osianeeɛ no ara ne deɛ ɔforoeɛ nso traa ɔsorosoro nyinaa so na wahyɛ nneɛma nyinaa ma no. Na wama ebinom ayɛ asomafoɔ, ebinom adiyifoɔ, ebinom asɛmpakafoɔ, ebinom ahwɛfoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ, na wɔatoto ahotefoɔ yie ama ɔsom adwuma no, ama Kristo nipadua no sie akɔ so, akoduru sɛ yɛn nyinaa beduru Nyankopɔn Ba no ho gyidie ne ne nhunumu baakoyɛ mu ayɛ onipa a wawie nyini a yɛaduru Kristo ma yɛasusudeɛ no tebea soɔ, na yɛanna so anyɛ mmotafoɔ a nkyerɛkyerɛ mframa biara woso wɔn biribiri twe wɔn di akɔneaba nnipa bradɛtoɔ mu, anifere a ɛnam nnaadaa nnɛɛdɛe mu, na mmom momma yenni nokorɛ mfa ɔdɔ mu nnyini nneɛma nyinaa mu, Kristo a ɔne etire no ho. Ne mu na nipadua nyinaa ayɛ mua esiane akwaa ahodoɔ a aka atoatoa mu asisi so pɛpɛɛpɛ na ebiara yɔ n'adwuma yie nti, na ɛma nipadua no nyini na ɛyɛne ne ho ɔdɔ mu. Enti meka yei na medi adanseɛ Awurade mu, sɛ monnnante bio sɛdeɛ amanaman a aka no nante wɔn adwene hunuyɛ mu no. Wɔn na wɔn adwene mu aduru sum. Esiane sɛ wonnim de na wɔn akoma apirim nti, wɔyɛ nkwa a Onyankopɔn ma no ho ananafoɔ. Esiane sɛ wɔn ani nwu adeɛ bio nti, wɔde wɔn ho ama ahohwie. Na wɔyɔ afideɛ nyinaa anibereɛ mu. Na mo deɛ, moansua Kristo sa, sɛ ampa sɛ moate ne ho asɛm, na wɔakyerɛkyerɛ mo ne mu, sɛdeɛ Yesu mu nokorɛ teɛ no, ɛne sɛ, mo kane abrabɔ fam deɛ, monyi onipa dada a ɔresɛe wɔ nnaadaa akɔnnɔ mu no ntwene, na momma wɔnyɛ mo foforɔ mo adwene honhom mu, na monhyɛ onipa foforɔ a wɔbɔɔ no Nyankopɔn so, nokorɛ tenenee ne ahoteɛ mu. Enti monyi atorɔ ntwene, obiara nni ne yɔnko nokorɛ, ɛfiri sɛ yɛyeyɛ yɛn ho yɛn ho akwaa. Mo bo mfu, na monnyɛ bɔne. Mommma owia nnkɔtɔ mo abufuo so. Na momma ɔbonsam kwan. Owifoɔ nnwia adeɛ bio, na mmom ɔmmɔ mmɔden mfa ne nsa nyɔ adwuma pa. na wanya biribi a ɔde bɛma deɛ ɔdi hia. Momma asɛm a ɛmfrɛ biara mfiri mo anom, na mmom asɛm a ɛyɛ na ɛma nkɔsoɔ a ɛhia, na wɔde adom wɔn a wɔteɛ no. Na monnho Onyankopɔn Honhom Kronkron a wɔde no asɔ mo ano ama ɔgyeɛ da no werɛ. Momma wɔnyi anoɔyea nyinaa ne bobɔne ne abufuo ne anokurokuro ne abususɛm ne bɔne pɛ nyinaa mfiri mo mu. Na momma mo yam nyɛ yie na ɛnhyehye mo mema mo ho. Momfa mfirifiri mo ho sɛdeɛ Onyankopɔn nam Kristo so de firii mo no. Efesofoɔ nwoma ti num. Enti munsua Onyankopɔn sɛ mma adɔfo, na monnante ɔdɔ mu, sɛdeɛ Kristo nso dɔ mo na ɔde ne ho maeɛ maa yɛn sɛ ayɛyɛdeɛ ne afɔdeɛ a wɔbɔ ma Onyankopɔn a ɛtu hwa a ɛyɛ dɛ no. Na adwamammɔ ne afideɛyɔ nyinaa anaa aniberɛ deɛ, momma wɔmmɔ din mpo wɔ mo mu sɛdeɛ ɛsɛ ahotefoɔ, ɛne aniwudeɛ ne nkwaseasɛm anaa asereseresɛm a ɛnsɛ, na mmom aseda. Efisɛ munim dada sɛ odwamanfoɔ biara anaa afideɛyɔni anaa oniberefoɔ a ɔyɛ ɔbosonsomni nni apɛgyadeɛ Kristo ne Nyankopɔn ahennie mu. Momma obi mfa nsɛnhunu nnaadaa mo. Saa nneɛma no nti na Nyankopɔn abufuhyeɛ ba asoɔdenmma soɔ. Enti mo ne wɔn nni twaka. Na kane no na moyɛ sum, na afei deɛ moyɛ hann Awurade mu. Monnante sɛ hann mma, efisɛ hann aba da adi papayɔ ne trenee ne nokorɛ nyinaa mu. Na monsɔ deɛ ɛsɔ Awurade ani yie no nhwɛ. Na monnyɔ esum nnwuma a ɛnso aba no bi, na mmom monyi ho atɛn, efisɛ nneɛma a wɔhunta yɔ no, ɛnni wu sɛ wɔbɔ din mpo. Na nneɛma no nyinaa, sɛ oyi ho atɛn a, hann yi no adi. Efisɛ deɛ wɔyi adi nyinaa yɛ hann. Enti na ɔse. Wo a woada, nyane, na sɔre firi awufoɔ mu, na Kristo no bɛhyerɛn ama wo. Enti monhwɛ mo nanteɛ yie, ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔnnim nyansa, na mmom sɛ anyansafoɔ. Monhwɛ mo adagyeɛ yie, efisɛ nna yi yɛ nna bɔne. Yei nti monnyɛ nnipa a wɔnni adwene, na mmom monyɛ nnipa a wɔhunu adeɛ a Awurade pɛ yie. Na mommoro nsa, ɛfiri sɛ ɛno na ɛde sakasaka ba, na mmom monyɛ mma wɔ honhom mu. Momfa sankuo ho nnwom ne ayɛyie nnwom. ne honhom mu nnwom nkasa nkyerɛkyerɛ mo ho. Monto dwom na mommɔ sankuo mo akoma mu mma Awurade. Monna Agya Nyankopɔn ase daa ade nyinaa ho, yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Mommrɛbrɛ mo ho ase mma mo ho Kristo suro mu. Ɛyerenom, mommrɛ mo ho ase mma mo ara mo kununom, sɛ moyɛ ma Awurade. Ɛfiri sɛ okunu yɛ ɛyerɛ ti, sɛ Kristo nso yɛ asafo no tiri no, na ɔne nipadua no agyenkwa. Na sɛdeɛ asafo no brɛ ne ho ase ma Kristo no, saa ara nso na ɛyerenom nyɛ mma wɔn kununom ade nyinaa mu. Okununom, monnɔ mo yerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no na ɔde ne ho maeɛ maa no, sɛ ɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho wɔ asɛm no mu ayɛ no kronkron. Na ɔde asafo no asi hɔ animuonyam mu a nkekaeɛ anaa mpomponoeɛ anaa yeinom biara nni ho, na mmom ayɛ kronkron a ɛda mu nso nni ho. Saa ara nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn ara wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua. Deɛ ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho. Na obiara ntane ɔno ara ne honam, na mmom ɔyɛne no, na ɔhwɛ so yie, sɛdeɛ Kristo nso yɛ asafo no, ɛfiri sɛ yɛyɛ ne nipadua ho akwaa. Yei nti na onipa begya n'agya ne ne na, na wakɔbata ne yere ho, na wɔn baanu no akɔyɛ honam korɔ. Ahuntasɛm yi sõ, na me deɛ meka no Kristo ne asafo no fam. Nanso mo mmaako mmaako nso, momma obiara nnɔ ɔno ara ne yere saa ara sɛ ne ho, na ɛyerɛ deɛ, ma no mfɛre ne kunu. Efesofoɔ nwoma ti nsia. Mma, muntie mo awofo asɛm Awurade mu, na yei na ɛtene. Di w'agya ne wo na ni. Yei ne mmara asɛm a edi kan a bɔhyɛ wɔ mu, na awie wo yie, na wo nna aware asase so. Na agyanom, munnyi mo mma abufuo, na mmom monyɛne wɔn Awurade kasakyerɛ ne nyansakyerɛ mu. Nkoa, momfa suro ne ahopopoɔ ntie mo honam fam wuranom asɛm mfiri mo akomam, sɛdeɛ moyɛ ma Kristo. Ɛnyɛ aniso som mu, sɛ wɔn a wɔsɔ nnipa ani, na mmom sɛ Kristo nkoa a wɔfiri akoma mu yɛ Onyankopɔn apɛdeɛ, na wɔde adwene pa som sɛ wɔyɔ ma Awurade, na ɛnyɛ nnipa. Na monim sɛ papa a obiara bɛyɔ no, akoa oo, ɔdehyeɛ oo, ɛno ara ho akatua na ɔbɛnya no Awurade nsam. Na awuranom, monyɛ yeinom ara nso mma wɔn. Mommrɛ ateatea ase, efisɛ munim sɛ wɔne mo ara nso wura wɔ soro, na nnipa animhwɛ biara nni ne fam. Deɛ edi akyire no, momma mo ho nyɛ den Awurade ne n'ahoɔden tumi mu. Monhyɛ Nyankopɔn akodeɛ nyinaa, na moatumi agyina ne ɔbonsam nnɛɛdɛɛ adi asie. Efisɛ ɛnyɛ yɛne mogya ne honam na anya, na mmom yɛne mpaninnie ne tumidie ne wiase yi sum mu atumfoɔ ne ahonhommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Yei nti monhyɛ Nyankopɔn akodeɛ no nyinaa, na moatumi agyina ɛda bɔne no mu, na moyɔ ne nyinaa wie a, moagyina hɔ. Enti monnyina hɔ, momfa nokorɛ mmɔ mo asene, na monhyɛ trenee nkataboɔ, na momfa asomdwoeɛ asɛmpa no ho ahodasoɔ nhyehyɛ mo nan. Ne nyinaa akyiri no, monkura gyidie kyɛm a mode bɛtumi adum ɔbɔne no bɛma a ɛredɛre no nyinaa. Na momfa nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ ne honhom mu nkrantɛ a ɛne Nyankopɔn asɛm, na momfa mpaebɔ ne srɛ nyinaa mmɔ mpaeɛ daa honhom mu. Ɛno ara nti monwɛn, na montoa so ara nsrɛ ma ahotefoɔ nyinaa, ɛne me nso, sɛ mebue m'ano a, wɔmma me asɛm menka, na memfa nnam menyi asɛmpa no ahuntasɛm menkyerɛ. Ɛno no bɔfoɔ na meyɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn mu, na mayɛ mu nnam sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mekasa. Na deɛ ɛbɛyɛ na mo nso moate me ho asɛm sɛdeɛ meteɛ no, onua dɔfo ne Awurade mu somfoɔ nokwafoɔ Tihiko bɛma moahunu ne nyinaa. Yei ara nti na masoma no mo nkyɛn, na moahunu sɛdeɛ yɛn ho teɛ, na wahyɛ mo akoma den. Asomdwoeɛ nka anuanom, ne ɔdɔ ne gyidie nso a ɛfiri Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo. Adom nka wɔn a wɔdɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mma ɛho nte kyima no nyinaa.